Enumere tia dionu. Na Israel for asafo mu no nyina ba sensre so. Bosomia edika no mu. Na oman no tena Kades. Na Miriam wu wo ho. Na wosie no ho ara. Na nsuo ni ho masafo no. Na wohia tia Mose ne Aaron. Na oman no ne Mose hame na woka se. Ekayanko a akayeni anu wu Awurade anim no ye wu bi. Na adenti na mode Awurade man aba esresu se yemewu wo ha. Yen ne yen moa. Na adenti na muyi ye Misrim se mode yen reba de enye yi. De wontumi nua hwe a brodo mane bobe ne ato anie. Na nsuo mpo a wonum ne yi. Na Mose ne Aaron free asafo no anim ba ahia entomadan no ano. Na wode won anim butu fam. Na Awurade anim onyam yi ne ho kyerɛ won. Awurade kasa kyerɛ Mose se Fapoma no na boa asafo no ano. Woni wunua Aaron. Na mon kasa nkyerɛ obotan no won anim. Na ema ne nsuo. Na yi obotan no mu nsuo ma won ma asafo no ne won mo ano. Na Mose fa poma no free Awurade anim. Sade ohye no no. Na Mose ne Aaron boaboa oman asafo no ano obotan no anim. Na oka kyerɛ won se Muntie, mo asodemfo. Yebenya nsuo afiri obotan yi mu amamo. Na Mose ma ne nsa so de ne poma no bo obotan no mprenu. Na nsuo pi firi mu bai. Na asafo no ne won mo anome. Na Awurade ka kyerɛ Mose ne Aaron se Sama anyemi anie. Na mo anya me kronkron Israelfo aniwa mu nti. Mo remfa oman asafo yi nnu asase a mede mama won no so. Jaini Meribah asia ne oham asuo. Efrise Israel for ne Awurade hame na oye ne ho kronkron won mu. Na Moses soma abofo Afrika Kades ko Edom hene nkyɛn se wonua Israel sienie. Wara wunim ohawa etu ye nyina. Se yen ajanom sane ko Misrim. Na yɛtena Misrim na bebre. Na Misrimfo ye yen ni yen ajanom bɔne. Na Yesu frɛ Awurade. Na wote yen ne. Na osuma obofo ma no beyi yen firi Misrim. Na hwɛ ye wo Kades. Kura ewo wo hia suo mu. Na yemfa wasase so. Yare mfa mfuo ni nturo mu. Nanso yare no mmura mu nsuo bi. Yebenante ohene timpon so akɔ. Yare mane nifa ana benkum. De bekɔ akosi sɛ yebetwam wasase so. Na Edom ka kyerɛ no sɛ mefa me mu na manfa nkranta me mfredi ma mehia wo. Na Israel for no ka kyerɛ no sɛ Timpon so na yere befa. Na se me ne me mu anu mu nsuo bia. Yebetuaka. Enya asem biara. Na me nanko ara na ma memfa me ntwam. Na wo se Ntwam. Na Edom de dompi ne nsa emu ye den free adi behia no. Na Edom kame Israel okwan a odi betwam na sase so. Enti Israel mane free ne ho. Na Israel for asafo mu no nyina tu free Kades. Na wo ba ho bepo ho. Na Awurade ka kyerɛ Mose ne Aaron ho bepo ho. Edom asase hye so se Wɔrebɛboaboa Aaron ano akɔka ne nkrɔfo ho. Na ɔrenkɔ asase a mede mrema Israelfo no so. Efiri sɛ moyɛ asɔde ma menum asɛm Meribah asuo ho. Fa Aaron ne ne ba Eliasa. Na ne wɔn foro hɔ bepɔ. Na yi Aaron taadeɛ no fa hyɛ ne ba Eliasa. Na ɔmoaboa Aaron ano nka ne nkrɔfo ho. Na wɔnwu hɔ. Na Mose yo sɛdeɛ Awurade hyɛ no no. Na ɔforo hɔ bepɔ asafo no nyina anim. Na Mose yiji Aaron taadeɛ no de hyɛ ne ba Eliasa. Na Aaron wu hɔ wɔ bepɔ no atifi. Na Mose ne Eliasa firi bepɔ no so sane. Na asafo no nyina hunu sɛ Aaron awu. Na Israel fie nyina su Aaron adaduasa.